Udifo Sidney Udifo Yamesuma so umbeje Onyame Mose ebeje ne Nezuru Onyame suma John the Baptist Enti Cedar Erade nya suma na mefa sem ema ni menyina ana petu yare aware say Neni kwenti nimra so enti nyame so nyame aso nyankopon enti nyankopon ontime nyene mabiomu anase nipa bone amanya enti no nyakopon suma ni dio semen enti nyame manyo semu nyina sheme seni dio semen any Emre Bibiara Oshame Anasemi Ifibia so Obedu Wada Enti Anasa Shame Ewa Sompa TV Anasa Sompa Etuada Kusi Enyumen Kusi Enyumen Biara Na meno Edabompa Oni fosi kasa number 0557 Anna 0557 309 080 Asori Kasia wo Atumako Eben Mansina Hospital Atumako Kumase Praise God. Praise the Lord. Ne ahwefo nyina akwaba ediba sida awatumadi so. Every modie for wakoma edimachi ne fatumadi no enhye asaforade ensa. Enmonyam enkawdi na sebetutu kawdi. Da wasise ne den so wo hekase wode yema ache. Yes, na wachi yefi omonefo. Yes, tumi yes na wamoni Masa Jusa and Sunny Jumadies. And Jumadies, so my nature, Mankubi, Abasa, and Thomas, which Jesus Christ will be among by any for Raka Emekes. Amen. When I Rabia sing off from Rabbi and Ranyame at the Israel for trouble, for cherry and water, Nubia, and the Pager Rabbi. And then you ready and come home. I am to the Shed Rabbi. Yet I had that say one. I sorry to say what Kratia as to me and then you bring and then come. I am sure I to me. I am to you say Christo, you are not fasting and I am married. Yes, said in the end, or your Yamia what's yassing and even that she. Oh, Yami, anyone in a set. So many now you must suffer a day. I am not the I am Yamia. Any other socias, I am doing any other socias, I am doing and I am glad associas. Yes, so would the enemy. I am with Inca say, oh Jesus Christ. Now, what to Oyankupo Nakwa Moseño Mama.
Librando, Sataraba, Yohandibranda, Rakataya Dibanosa, Ipayenda Bradoski, Payanta Rabadola, Yami Uyamio, Yatum Tumunio, yes, Sawani, that's the magic, Wuyamu, now Huyawa, Inana was said, who told me when you were in Yamo, Jesus, Yamabo, Yamawabo, Yanawa Senese, Upata Ye, Upata Toto, Yamawudin so, Uyame, Jesus someday. It's you, Say, Usa, and I may you would need let's see what's Alpha and Omega. And you may pay with it. Yamawa mono quaffo. You so the group granny munya. And what would you say? Yawayama, ya the money Munyanama. Sansa wona woma ya di kunim. Na woni so na wadi kumama ye. Yamawa mo. Yeda was so woni ani munya. I want to for yinanka. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Sister comfort already shirao. Baby bia so awo a wutie ye oso nyankopon wonye okese ahobrase kwa so awurade nyankopon ani monyam ada di wa ha no aye kese pa na yewura ya papa atena se ebre yi no wagye nadwa awurade wo homa aye kese wonimu ebre wode nyankopon asem ebre ye na bishop awurade enam so aye bi na oman na gwatum se ampa awurade nyankopon de na asem ama se fabra oman no awieye bremu enti base ya na mpanifo nyina ya ready etio Ghana ha mpanifo akese ne tio enti afidie yi so duru sabre ya na so ayehye General Bishop ya papa ewa ha ya papa Bishop Albert Saki kwapon ya bakwa ne nche ahobrase mu papa ya mo akwa aba be Cedar awa so asofo mejo so ebru ya mishira wo papa na Cedar awa team ne nyina mo promote sen onyankopon adom ya pa ya da otufo nyankopon ase se okoda na de chewa na ode anyumonyam ne nyina ama otumfo nyankopon enye ni pe nyina na anya ne sania enne dey wanya no dabi ma memfa sa akonya na menchia Cedar awa ahwefo nyina ne Cedar awa atiefo
wɔn a ɔhwɛ yɛn tv wɔn a ɔtie radio ne wɔn a ɔhwɛ yɛn ɛwɔ facebook ne youtube ne nyinaa yɛ ma mo nyinaa adwo nyame nhyira mo pii amen sɛ mmerɛ bia mo sɛ mo mmerɛ ne mo adagyeɛ na mo de hwɛ ɔsɔfoɔ Cedar awaba Sompa tv so yɛ maame no mo bi ne yɛ papa no bi boa na ɔda ntɛm naso dwumadie ne nti ne nna so time no wasesa no gye sɛ ɔne yɛ bom som wie ansa na wada nyankopɔn nhyira mo mmerɛ bi asɛm a yɛka kyerɛ mu nyinaa ne sɛ sɛnea Paul ka kyerɛ Korinto asafo no ɔse mo ntintim na ma mo nhihim o mo nkɔ so sɛ ya wɔ som adwuma yi mu ɛwɔ Cedar awa yi so na yɛnim sɛ yɛbrɛ ɛrenyɛ kwada ebi ɛna ne da di kan a wohwɛ yɛ wɔ Sompa tv na otie yɛ wɔ Sompa radio anasɛ facebook no so a yɛ ma wadwo brɛ dia yɛ Cedar awa efiri da dwoada ekosi ɛda fiada a time no yɛ 9 to 10 nti nyame nhyira na yɛde nyame asɛm na brɛ wɔ dwumadie so na yɛwie a na yɛne wabom abɔ ɔsoro nyankopɔn pae na anigye sɛm ne sɛ Cedar awa danseɛ no ɛyɛ pii nti wo a wohwehwɛ adanseɛ no ɛyɛ a wo ne yɛ mmom na wo ne yɛ mmɔ mpaeɛ mɛdi kaka kyerɛ sɛ tra wo dɛm hɔ na wofie obabi owo bia na wo ne yɛ nkyɛ nyame asɛm yɛwie pɛ yɛbɔ mpaeɛ na yɛsɛ Awurade hɔ mmɔborɔhu ade na nyame nam ne dom so ɛgye ne mma bebree na adanseɛ no ɛyɛ pii sɛnea mo dodoɔ no ayɛ a motie adanseɛ no bi Cedar awa adanseɛ no yɛ okuada ɛne fiada a wotie bi no obo wɔ hɔ a ɔkyerɛ sɛ mo a mo sign mo voice note no yɛ bɛbɔ bi nti wo adanseɛ bi obo wɔ sɛ ɔfra a wonyaeɛ numbers na egu tv n'anim mmiɛnsa no nyinaa yɛ whatsapp line o sign no adanseɛ no voice mail ɛde ba edu so a yɛbɛbɔ ofrɛ so na wura mu a yɛbɛma ɔkwan ɛma duru adanseɛ no so a wedi na saa brɛ deɛ fa wo fan na frɛ obi na obi so mfrɛ obi na ka kyerɛ ne sɛ onyame somafoɔ no a waka ne ho asɛm aka no ɔno ne team no ɔmo abɛduru ɛyɛ Cedar awa team no ɔmo abɛduru na saa brɛ deɛ ɔmo bɛduru sɛ pɛ ɔmfa nsuo si tv no so anaasɛ ne radio n'anim na ɛmra yɛbɔ mpaeɛ no nyame tumi bɔ wuram ɛnyɛ nsuo nko a ɔwɔ documents bia ɔmfa nkuso sɛ ne CV ne passport adeɛ bia anaasɛ mpo ne dehyɛ bi yare no mu ayɛ den ɔne ne nkyɛn a ɔmfa ne photo no to TV n'anim anaasɛ radio n'anim na mmra yɛtie nyame asɛm a yɛbɔ mpaeɛ no mewie a megyina nyame asɛm so hyɛ nyame tumi sɛ obi bi a ɔhwɛ yɛn a ɔtie yɛn no nyame ahoɔde mmra baabi ɔwɔ bia na ɛno na nyame nam ne dɔm so a adanseɛ no ɛyɛ bebree no ebi mpo a ɔba bi brɔnsam yɛ agye no afiri wo nsɛm brɔnsam fa no nomum nipa bi wɔ te sɛ Saul ɔsɔfoɔ obi a otu no fo nti wohia sɛ nyame de ne sa ka no enti na Saul akɔgye tumidie krataa sɛ ɔkɔ Damascus akɔyɛ dɛn akɔkum Yesu Kristo na n'akyidifoɔ ɛyɛ n'asuafoɔ na ɔsɔfo ahoa na yɛtu no fo yɛka mmara mu a ɔne mmara yɛka tumi a ɔwɔ tumi ɔsɔfo yɛ obi so ɔyɛ deɛ bɛn ɔyɛ nimdefo enti no ɔkɔ nti sɛ nipa no deɛ nyame tumi ɛna kan ɔse ɔte Damascus ɔse ɛnyinam bɛti n'ani so etwa no hwe fam na ɔse deɛ ɔte ya ne sɛ na Awurade Yesu ne na ɛkasa wohia sɛ ɔba no nyame de ne nsa ka no wohia sɛ nyame na nkasa de ne ba ka wo kuro no ɔde ne ka oyere ne nsa ka no na ɔne honam no mogya nyɛ dɛ hallelujah amen saa brɛ deɛ yɛnkɔ Facebook no so na so ayɛ hye ɛso ayɛ hye Facebook no ɛso ayɛ hye so far by Bishop medawase Facebook no so Lenda Owusu ɔso ɔhwɛ free American ɔkyerɛ Gladys ɛnso ɛhwɛ yɛ saa na Juliet Mensa Ruth Asamoah yɛnkɔ Nyantachi Antoniette adwoa ɔnso ɛhwɛ Enhyiraba Alice Amoaten egyina so dendenden Grace Sam egyina so Adepa Sherry enso egyina so Patricia Boadai enso egyina so ɛna yɛwɔ sɔfo yi mato asoma me
Anna de Santa ejina so sanso na Salome Boache ejina so Ruto Asumani ejina so Prong ejina so Laves Apia Kubi Louis Apia Kubi enso ejina so Obaya Asapoma ejina so Enshiraba ejina so Amanda Ajay ejina so Dodona ejina so free to aso YouTube on so a Enshiraba ejina so Angelina Foku ejina so Zinabu Amadu ejina so Michael Apia Kubi ejina so Eva Jan ejina so Abena J enso ejina so Rose Ejekum or say Fire ono so ejina so ewo YouTube ehono Vanessa Gauga enso ejina so Hallelujah. Amen. Sabre dia mo amo space ne so nyina mo like page no aya Sompa page no Yes. na mo share ma afoforo so nhwe bi na mo fa mo comments so nya dan emra na mra bia me ba me ka kire wo say Daniel chapter 12 verse 3 no o say na badwemma no be hyen na de otimi di okra ba ko boss ra hini no o be hyen se osoro nsoroma na de otimi dan ni papi boss ra hini no no osofo be hyen se dan pem nsoroma enti e bia wo share eye link no obi tie nyame asem na o sachira eye wo na o de phone o data share link no wo na fa wo so a enne sa okra no anyankwa na onyankopon so be ma wa hyen se ensroma enti sabre di o group ya fatum se emra so se Cedar awa ye de nyame asem no ebrew enti frobi no obi so frobi enne nyame asem no ano be ye hye Amen. ye ba fidi kase iso a nsama ye de brahwefo ne etiefo nyina ne se ehefa na ye gya no mo nyankopon no wo where is the God of our fathers the covenant keeping God the God of Abraham God of Isaac God of Jacob eye tete nyankopon no owo hefa de oya apankurafo no osofo de obone ma ho ban ma onyini cheye osofo de otimidi munukundom ekata Israel for so atamfu hu won de ode oja fadum eye pillar of fire edi ye na gya no manim egya na enum da osofo ye tena kroketu mu a wo hwe ye osofo ye soja toda na gya na dum enti mpanyimfo se sasama dofie dua na oknama ye den na ene de jane de onyankopon jane de enum da wo osofo for 40 years when na kire nyame tu mini nyame ahode na ene ye penso otomana osofo mana no ansizi da from Monday to Sunday just Saturday nkoa eye homeda no na homeda no ade be chiama ya wura homeda no ma otomana no double Prana life na ma. osofo nyame ye nyame oyodo nyankopon na adenti na ye penso ase na kamia ye se nyame ni ho obi hwe ye osofo obi tie ye se na asole ko nyina ase osofo bi nsum nyame biomo dodo no eduru eda efiada ye nuano muslimifo memamo nyina barika de sala bebe bia mo bia no enche na modi sala no enche saenti den ebi gina mu kakra hallelujah amen adenti na eduru efiada se na masala chi kono kra no osofo ayeden ni nyina ne se obi se wafre nyame saa nyame nye ne so say ba ye nuanom memene dafo akwanhwefo a osofo ka ebo afiada efri no nan ko no na ma wura homeda mo enti ensese oton ade ye bibibia anso osofo dodo no a sese wona do no ano adwo Abi okrosu 10:30. osofo eye memene da akwanhwefo ni osofo da chese wa hwe ase no no ala monidi eye chana me manu yonko do baby bi obi a osofo manu yonko do baby obi a ka chene se onye den on sanya den on kai ka ne do no Yes. sanya ye nuanu kwanhwefo ha wo mo se to nyum osofo e ma urade nyankopon ena nyum to ni nyina akoba se sa o kan Psalm 137 e to akoso wo twere sam no mo o se o mo duru Babel so bonten no ho
ɔsɛ Israelfoɔ no nyinaa di wɔn asɛ nkuo no ɛsensɛn ɔsɛ hɔfoɔ no bisa wɔn ho sɛ ɛnwuma na Israelfoɔ mo to na nyame honhom sane na pena na mo nto bi ɔsɛ bɛyɛ dɛ na yɛato saa nnwom wɔ ananafoɔ asase so ɔsɔfoɔ ɛnɛ kristofoɔ bebree no adwo na yɛba kwasiada wɔn na ɔkɔ asɔre kwasiada foɔ yi a kwasiada foɔ ɔsɔfoɔ ɛduro kwasiada nipa bebree na asɔre kɔ no ayɛ den ne nyinaa ne sɛ wakɔ asɔre a sɛ Nyankopɔn fie no ebi yɛ asomfoɔ ebi yɛ mmaa a wɔadu ɔmo awareɛ mfie so mmarima a wɔadu ɔmo awareɛ mfie so ebi tɔn nneɛma kora yɛn tɔ ɔsɔfo kristo ni akɔ bie ne shop ɛnɛ yɛ fia ne sɛ ɛnɛ bran kristo ni bi akɔ edwuma mu ɔsɔfo bie store ɔsɔfo wafa cow ɛna akɔ anso so ɛnɛ waba ɔhwɛ ne tiɛnti bi atɔfo agu ne kaa mu de akɔ nnwuma oyi fo ani firim na oyi aduane a ɔtɔ di ya ɔsɔfo wabɔ ka obi so hwɛ yɛ obi so tie yɛ ɔsɔfoɔ bible sɛ nsa nyɛ adwuma ma nsa ne nidi wabɔ mpa yɛ saa adwuma na ɔnyɛ bɛnya ɔno so na bɛma bu ɛnɛ deɛ meba yɛ a yɛbɛsi da awa no so a yɛyi nsɛmfoa baako na yɛde atoto twerɛsɛm no ho na yɛde atoto yɛ ankasa yɛ abrabɔ ho ne nti so yɛn nuanom baasrefoɔ presbyfoɔ wɔ nnwom bi a wɔto ɔmo se asɛm bi a meka adeɛ bi a meyɛ no ɛsɛm sɛ mebisa sɛ enti anamo bi na yɛtuo ɔsɔfo suban ne yɛ ne yɔyɛ no ɛne tetefoɔ ne nɛsa anaa enti yɛba yɛbisa sɛ Jeremiah chapter 6 verse 16 ne sɛ yɛnkɔ hwehwɛ tete atempɔn no baabi bi ɔkwan ne da no na yɛnyɛ dɛn na yɛnya home nyɛ dɛn ɛma yɛ anso yɛse yɛnyɛ dɛn yɛmfa so ɛnɛ yɛse sɛ yɛmfa nyame asɛm no nyɛ dɛn ɛnyɛ adwuma anso yɛpɛ sɛ nyame yɛ dɛn ɔhyira yɛ anso Matthew 6:33 ne sɛ ka yɛnhwehwɛ ɔsoro Nyankopɔn na hennie ne ne trene ne kane ɔse yɛhwehwɛ ne kane adeɛ na ɔde bɛma yɛn bambɔ enyini kyɛ awareɛ sika yiedie ɔde bɛma yɛ ɔsɔfo yɛsɛ nyame nhyira yɛ ansa na yɛayɛ dɛn yɛdi na asɛm ɔsom de ɔsɔfoɔ nipa gu so akɔ asɔre ɛtɔ da asɔre da nyinaa yɛ ma ɔsɔfo buronya yɛ bɛyi a ɛduru Ghana buronya bɛba paaki so nyinaa obo ne nipa bɔ sɛ nipa ne nim sɛ afe no bɛkɔ awia nipa wu enti paaki so nyinaa yɛ ma ɔsɔfo wɔkye na ɛta ayɛ ma sukuu adan mu ayɛ ma radio online prayer yi sɛ nipa gyina so sɛ prapra ɔsɔfo aso nyame asɛm so yɛ generation ɔsɔfoɔ asɔre ne deɛ yɛbɛkɔ aso deɛ bronsam ayɛ yɛ generation 21st century ne sɛ bronsam ayi nyame asɛm afiri nyame matim ɛna ɔde agyapadeɛ ne sika awura nipa tim enti nipa bi adwene nyina yɛ sika agyapadeɛ even mpo Nyankopɔn ma ne even asɔfo no mu bi mpo a mokora twerɛsɛm no kora no ɔsɔfo agyapadeɛ ne sika anso twerɛsɛm no sɛ deɛ ɔpɛ sika no sika amɛn no ɛna deɛ ɔpɛ ne ho anya na wamfa kwan papa so no ɔte sɛ akɔkɔhwe deɛ a ɔbutu kosua a ɛnyɛ ɔno ɛna ɔto yɛ so Jeremiah ne kayo 17 verse 11 Jeremiah 17:11 enti sɛ woba Timothy no so a ɔka ne pefe ɔsɛ bɔne nyinaa hini ne sika pɛ ɛno na nipa bi ɛdi akyire a ɔmo de deɛ bɛn yaw bi awɔ wɔn ɔsɔfo bra yɛbere nyinaa ɔsɔfo yɛbɛwu agya no obi a ɔhwɛ me a wotie me bra wobere wo wiase na wonna ɛnɛ obi sɔle ahomakye ohu ne ma gise nwumre ɔbɛba na ne ma ada ɔkɔ ne ma anya nsɔre yɛ ɔsɔfo ɔbɛba na ne ma ada obi wa gise weekends kwa no hu ne ma bra wobere nyinaa ne dan a wopɛ sɛ wosisi nyinaa wobɛwu agya ne nyinaa wo estate nyinaa wobɛgya no ɔsɔfo adaka 6 feet adeɛ nyame yɛ adeɛ paa yɛ adaka no yɛni sikafoɔ deɛ sɛ yɛbɛbɔ sikafoɔ deɛ ne sɛ kɛsɛ ne abɔ ahiafoɔ no deɛ ne nyinaa yɛ pɛpɛpɛ size ne nyinaa yɛ pɛ enti wowɔ sika sɛ dan 6 feet na bosomi wei nsɛm a yɛfa yɛ a na yɛka ho asɛm sɛ you will account for it sɛ abrabɔ no deɛ wobɔ biara
obey den obebu ho akonta. You account for all. Ni nyina abrabo a wobo Africa sa wo ye ni yo yeso na otwetwe mu nyina na ya beduru accountability in leadership. Say ye di bia bia ma nyame ama wadoma chede bi ebusua bi obi bi adwuma de ahye wonsa o ya faw na ye de tumi bia ma say di so ene nipa pi ye won adwene say de oye no ono no de ne ho ono na wako ni school ono na wabo na bodin omo ya adehye enkonwa na beto no oyo odehye ena wanya bandwa no atona so oboa eye nipa ene so wonsa ma usai nipa na de usi ekonwa no so enu ntina ekonwa no toye no yesi obi anya den na nka oyo odehye otimi aso yesi obi ansan fa ni dimra na abrewatia na obi amepere enti nipa na du esi ekonwa no so enti obebu akonta enti eyi quotation ni from Matthew chapter 25 from verse 14 to 30 say Yesu nankasa na bu be so sekani bi a wotu kwan a friend na paafo omo a o cheche na japade o so call your buy omo obi abebu akonta de wa akonta ye bu chire nipa ena ye wa akonta ye bu manyankopon ena ye wa akonta osofo uwechi bokwa kubu na otwe eboso mekwa wie na otwe ye de sa team we ebeba wie nyame ye adon ye wura boso me foforo mu a ya san fa team ba ko na de atoto ya brabo na nsama me na wo cha point aye kan this done with the body either good or bad nyuma ye de ye nipedua yi eye say ye papa ana say eye bone osofo ye betua ni nyina hoka enti wa wo hwame a wo tie me wo nipedua ne de na wo de nipedua ne ye menua sofo de na wo de wo nipedua ne ye menua nyuntuni menua tweneboni osofo amayoni a wo hwame dwadini businessman ni woman de na wo de nipedua na nipedua ne frihin enti kan Genesis chapter 2 verse 7 osi nyankopon na no de form note e no de nwunu wo nipa owie ye no e no hu onu nyankopon na nkasa ne nkwa home no egu nipa mu ama onipa be ye okrati asefo enti na me no kasa se onipedua no juma ben e na odidi eno ne asama ena mibisa wo odidi konkonsa ode bokro no ode kunkum nipa ode yedan ode sha atade basabasa e de tu nipa sentibia se me na manya misika atade bia meto atade bia mehye ade bia mepe bia no nipedua ne nkum bia meto mepo me hom ye tuntum ye se nipedua no nyina obebu ho akonta enti eno na otwi ye beka ho asem na ye de topic yi se adebia oye na obebu ho akonta no ye de beba wie osofo yima be ma ya hwe 1 Corinthians chapter 6 verse 19 and 20 ose ni pedua na ye de ben anase munim se mo ni pedua na ye won konkron a wo mu a munya firi nyankopon ho na solidan na monne mo ho na wotom aboden enti monhye onyankopon na onyam mo ni pedua mu amen enti onyankopon se ni pedua na ye de ben na solidan ose wo hwame a wo tie me no ose enya solidan kakau osofo wo hwame a wo tie me se wo hu se yesi dan na de cross kese asi animu ne ya dan tenten aya tie na ya yeka solidan die na yeka menim na ya asode no osofo Philip solidan dan yeka ne sen radifie ena se wonam soso no hu se dua bi si ho ana yesi dan ketua bi ne ye de kojan akekere ho ye de powder bi egu ho ya twa moja bi egu ya e fra ho so sen abosofie ye fra ho so se abosofie ye chapo ne ye ne ahwefo mo wo fi ho enti mekasa na mo soso ma jeso eno na mo papa bomu a na mo soso ma jeso hallelujah na wa wo hwem wo fie so na wo so aye den wa jemeso enti ye hu ne se be bibia ye de ade a ye friend say kojan na abo no na ya twa aboa moja egu ho no ye se die na wo ho abosofie ho de se mo di ka say abosofie enti die na ye wo ho
ahom bosu tumi ahomone honhom bi osuma bi yedan ewo ho ena asode dan so osofo de ne yeka yesi nyame honhom yedan eto ena onyankopon eka che wa wo hwe me ya wotie me se nyame nte edan ya nipa di ne nsa yedan asimu na onyankopon te me ne umienu yemu ense ne nyankopon ka kire wo hwe me ya wotie me se onipadua ni nyina yo no nyankopon na asode dan ya otim ti ahwefo ti nyame te asode dan one nyankopon asode dan na wokwa akodi obi ewu ena wokum obi ena one onua ba eda owura busua bi mu ne anuanom oda a one ema be ena enum of the same family eda oye musudie sa no wo de nyankopon asode dan ye musudie wase ne honhom eti umu enti me refer wo to Genesis chapter 2 verse 7 wase onwene onipadua wie ye no onu ankasa hone home na ewo ni mu no edugu mu eno ena wakache kuruto asafo no se oye ono nyankopon asore dan ya ne honhom eti umu ti wa wo hwam ya wotie mim enti na osofo obibia bewu a honhom na ewo mu no efiri mu eso se di honhom no ye den yen kan eye Romans chapter 12 verse 1 enti twerɛsɛm no de nyankopɔn ka no enti anuanom me nyankopɔn mobro ho so metumofo sɛ momfa mo nipadua nsi osafo de ate ase na ye konkre so nyankopɔn ani a ene me nyamosom a adwene ewom ɔse yɛmfa yɛ nipadua ne nsi ɔsɛ de bɛn afɔde ate ase enti na me bisa ahwɛfo ne tiefo sɛ ɔsɔfo yɛ nipadua no ye de asi hɔ sɛ afɔre ate ase no die na se nipa de won na nipadua eye enkanka ye youth no ye maburu no die na omode omu nipadua ye osofo edu kwasi ada sa youth ni nyina kogu aso de dan mu eduru memene da sa youth ni nyina kwa aso de dan mu ebi basida ebi kwa hemfa Pentecost Roma we eduru fiada sa youth kro ya kogu masalachi dan mu yes kwa ye sala osofo anso so ye nhwe ehu youth no de obi di omu ni pedua ye ebi ton wo ni pedua no enti ebeye den na osofo nipa beti manyina ache ebeye den na de nyankopon akanfa nipa botai enti a nyame di nipa ba asase we so no botai no ebeti mi abem osofo yen hwe 1 Corinthians chapter 6 verse 18 and 19 munwane adwamamo nipa di nipadua ne ye yes wase munwane adwamamo wase ye nwane adwamamo bone biara onipa ye eni nipadua mu na de obodwaman no de oye ono an nipadua bone enti osofo wetie ose ye bone bo a wo ye odi nipadua ne ya wo ye nipadua no bone enti osofo obi hwe obi tie ye ena nwumre edu bone ben na wato ewo odam ho a wo ba benum laka na esi ho oso onuma oye onipadua bone osofo ose red no onuma oye onipadua bone tramadol no onuma oye nipadua no bone ose adwaman na watie si so no oye onipadua bone enti na nipa bebre yo ni nipadua bone a onim se nipadua na nyankopon de ama no se onfa nipadua ne hye ono nyankopon anumonyam no niama ode nipadua ne ye no ose nipadua enti wa wo hwam ya wo tie me ya hwe Romans chapter 6 so verse 12 and 13 ho enti de onyankopon nam na asem so a woka enti momma bone eni mu nipadua ebewuo no mu ehene se mo betie no na akono mu enso momfa mo honam akwa emma bone se momuyo akode na momfa mo homa nyankopon se wona ofura wufuo mu ete ase na momfa mo honam akwa emma onyankopon se tenene akode enti ye 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17 enti wa wo hwem nipadua no de na odi nipadua no ye onyankopon se obebu nipadua no ho akonta na wamfa nipadua no anya nuama eya oso obeye den obese nipadua ye ntie de atweresem no ka munim se moye nyankopon asolidan na nyankopon hom atimumu se obi se nyankopon asolidan a sai no nyankopon be sai no efiri sai nyame asolidan ho te na enne moa
Asafo enti ene nipa wu ntentem yade ahodo ekeka nipa no eye efrihefo enye ni nyina na ye bronsam nyankopon se obesei wo sei nipadua na wo di nipadua na ye nuama ensem fata onyankopon se nipadua no obesei wo di nipadua we edi konkonsa oso obesei nipadua no o de nipadua yi tutu aduru a nyankopon so obesɛ no osofo obi hwɛ yɛn obi tie yɛn ɛwɔ kroketua mu osofo obi akɔgye asase a wayɛ afuo no ɔno ne namu ɛna otutu fam ɛdi nubɔne sɛ ɔsɛe obi afuo na wayɛ no ne nipadua de ɔde yɛ no osofo obi hwɛ mo amoya patra ne nuama yeye san tosu no mo ne nyaduafo akɛse no osofo obi die timi gunhireni obi ɔde millions of cedis osofo obi yɛ ne kɛse o na wafa wekeso obi timi de aduro kogu nipa na fuo na wasɛe afuo no enti ɔno ne nipadua no de ɔde yɛ ne sɛ ɔde sɛe amanfo nuama osofo okodwa akɛse mu a elsofo ebeduru anopa na amanfo bekọ wo nyuma so no obekọ stores ahodo anadwo de suom no na amanfo de nuama bepete wo amanfo nuama se ne be ya yento ne nua no enuama na safo nyina so edu kwasi ada edu memne da edu fiada omokọ asore kotranya me fie so me enti de ode ne nipadua na ye ne se ode sei ni nua adwuma ene bre enti me ba se ene wa wo hwame a wotie me nipadua ne de odi ye biara bible say obebu ho akonta no se nipadua ne yo no nyankopon aso de dan enti odi ye nuoma bone a o se sei ene obesei nipadua te na osofo ene ne ye penso yare ahodo bi ani aduro no adenti na wo the same yade na medical doctor ma ye kotwa scan ye koye test ni nuoma wie ye no osofo ye kan say x-ray ye koye we ya kan say yade de dompe na ye say ye ma obi aduro ne de na ye adenti na wo de ne kwa no enye ye semsebe yade ne bi wo ho a eye bone a ebusuan bi aye no nyankopon de no me atu abusuan ene obi enam obi so obi awari egu enam obi so obi ahedan ewu obi anyakoma yade ewu ni pedua no o de sey amanfo nuam kuteme fa fon twantro to obi so e ma yeyi na di e wa adwuma mo ye di motu no e wa adwuma no de o kanyina so anya no kore enama ekonwa na wo pe no osofo enye wiase nkuo ahụ ena me ba fidie so ameka se awura Kristo so ma sofo mu even solia kese wo man Ghana no they know osofo se position bi kura beto na osofo fata so no ena ohwa asafo no so de asode no kọ nenim na Kristo ahinie ne ye kese no osofo bebere tu nuro bebre twetwa nipa na se so no na ye transfer no ko ono na sa position ebi ye tudu de stroke nyina ma bi asofo edu position bi esese nipa onya no na ya to ya de ama die bi so ye ne Kristo asafo mu no ode ne nipadua no eye no onyankopon se menka nkire wo 1 Corinthians chapter 3 said your ode ne onya ne nipadua no bɛyɛ nuama enye no o se sei na me nyankopon so mesɛ no enti ene nipa bebre o ha oba o so a o say ye bronsam kona koka Deuteronomy chapter 28 from verse 15 ko nyina ne se o se na beba se se wantie nyankopon asɛm na wonfa ne mmara asɛm na anya adwuma o se no mu wenyina beba o so o hawo beto amane bebaw o se yade bebow osofo eye nipa mfa nyame asem nya adwuma bosomo insama me no be kan fidie so bosomo nyina ne se you will account for it obebu ho akonta me no can accountability in leadership me no kan akonta ye bebu se osofo ohene ohema ena me no wadru ni pedua no
de nipa di ni nipa dua yiye bia kofa fon so for make say wakɔhyɛ adwaye o ɛna wafrɛ obi wɔ US ɛna wɔsɛ ɔno ankasa ne mame ye ma akyerɛ wɔn sɛ na bɛyɛ a yɛmfi wɔ asɔfo abusua koko no sɛ yɛdu koko bere o ɛnyɛ koko bere na yɛwɔ koko no nyɛ wo wa wo hwɛ me ne wa wo na ɔdɔ koko no yɛ bu kwaye mu nua no wɔ hɔ nua bi wɔ ha yɛ fɛ na message wo ba asɔfo ate din na dia no mo sɛ din enti no wase pese oje ne bafiri onsem a na waka kyerɛ sɛ nua we bubu ma me enti untimi mu de obeje ne ba enti upom nya din obeje enti dua no mo frɛ message wo ba enti ode nase go gira hwɛ ya untimi mu ɔsɛ mase ɛnde fa wo ba no de am ɔsɔfo nananom na ɔmakɔ yɛ den ɔmakɔ bu saa nua ni nyina adua koko amakɔ yɛ eduru wo so no wo se koko no wonko ana wo fa koko sika no nkwa yare bi bɛbɔ wo esika na wo gie nyina ntimi ntua ka asofam ɛna amafo school ɛna ɔkɔ hospitals akɛse a ɛna die san ba no eduro kra yɛ de bɛma no yɛse gye sɛ yɛbɔ no computer so ɔmo teme ka sɛ network no kra asofo atekɔ ɛma yɛ duro no ɔmo teme prescribe ma enti na wɔtwe bitimi kɔ so kɔ die duro yɛse network no nyɛ enti owuo no yuda ukuta sika ansoso no computer no nya duro no mai na de ama no wakoto no wa no ena me ba sai me betufo so your hoho ne manfra ni wasase so o ba asase so wanfa hwe ama o koso ntimi mfa hwe mfrimu nko de oye bia God is watching de oye bia onyankopon hwe bomoden ase o de nyame asem ebe nante na obeye kronkron amarade na botanti nyame de o ba asase so no botan ne bebem na me kan kyerɛ sɛ onyankopɔn sɛ onipa ɔba wo no wona obedi na asase so kura no tia ɔse wona na obedi nyina ɔno awurade wayɛ den wato hyia ma woyɛ den untimi nyɛ den ɛntra nyame hyira na ɔma w'ani mmra ho so Cedar hour ɛna wotie nyame asɛm ɛbaaye ebi ɛnɛ wohwɛ me a wotie wanu ho agye abusua agapade bi akanta so wama busuafo bi nhusia ni nyanka bi ekunafo bi eosu na omuso ma nka hwe na omka se hu keke kura na wa wo hwe me a wotie me nyame seye na o kan ho asem no ebeba wo so nyame hyira na onya okese enne ebi a wotie me nei na onya mfa awurade Yesu Kristo se wo awurade na wo kra agye nkwa enne ye de ben nkwaje da ema Bible sa akoma ene edigidie ano ene edi pai mu edi konkwa agem fa awurade Yesu Kristo se wo awurade na okra agye nkwa na obenya ahome ama okra na onipedua na nsoso nyankopon onse no shalom peace hallelujah amen nyame asem ba se pe ye gyina so de bompa obo wa udi mu fo obi so wa uni mu fo ka se awurade Yesu ena nwumre wasem aba awurade medi mu fo o se ye pai mu ka ye fom so a o ye no kwafo ne trenene sa o de ye fom so be che yen na o be te ye ho every nuama entre ho awurade wasem aba mini asenu fo mini asenu mu fo me sro se ma me wie kodro ho awurade ma me wie kodro ho so me mu wo Yesu demo bie wa no na bompa bie wa no bompa bie wa no na bompa wo fi ho bompa wo adwuma mo bompa wo hon bompa adije wo e mo so mo bosu wonim bia wo wonim bia ba wonim bia oba no fo no hyehyɛ ba aprabo bia wo demo bia ma bia wo ye no nyame twe ne ho pɛ wonim bia be to wo Celebrate, so we do for nyame fan chow, so we do for so celebrate buame mami we go Facebook no more share like no now for more in the name
name of Jesus Christ. Osofo ade baako a ene hanya memma eye honamre Bible nipa nkan biom asofo Bible no nipa nkan biom etete na yekọ Bible studies yekọ even Bible studies ye home session na eye frɛ ne wo ye home session na wo kwa nyumsali ekosua nyame asɛm ahomkye sɔre kwa nipa enam adwuma ni sika ye bompa sɛ wurade san hyɛmeden biom bompa ye sɛ wurade ɔsɛ mon kai mo kan ne dɔ no remember your first love bi wa no ka kyɛ wurade sɛ wurade hyɛmeden Ewurade hwie honhom gu me so na ma ye mmerɛ wɔ wasɛm ma ye mmerɛ wɔ wasɛm bia wa no na bompa ye bia wa no bompa ye bia wa no bompa ye o yeso demo Ewurade asoma fo no preso ye pega ahwafo ye tie fo nyina ba Ewurade ni Ewurade hwie honhom hwie wasra egu ahwafo fo hwie ahwafo no o yeso demo Kristo asa Ewurade hwie wo to gu oso hwie wo sra gu oso wo yeso demo Acts chapter 1 verse 8 wo yeso demo wasina wo to ba mo so mo be nya mo pen ka che Ewurade se ọba ho no bra wo so bio sa be ni nyina na asua fa no wo mo ni Kristo na asuna ho mo na nya ka so Acts chapter 2 wasina Pentecost da no onya ko hwie no o ko da onya me ka bra wo so onya me to bra wo so onya me ka bra wo so onya me to bra wo so bi wa no papa o fi ho baby bi o bi a o da no o ho valanda no baby bi a o na bi a bi a TV no follow no bi a TV no follow bi a radio no follow no papa nya no ku nya no ye no o so mo pa ni men trans so na papa na bi a wa no papa of Jesus. Shout amen 3 times. Amen. Mo amo YouTube, mo amo Facebook, ni amo type amen. Chese Nyankopon asene mpaebon enya ho ema osofo ye wonuama bebre amani pap Christopher bebre dona no adwo osofo se okan eya matu asem papa na emna Yesu Kristo from verse 12 chapter 26-27 hono kona emra Yesu Kristo babe kon eduru bebe na asuafo no vede no omaye mere enti nano Peter can say the spirit needed but the body is weak honhom no pe anso honam no aye mere eto da nioma nipa tene wona sumu ama nipa aye den obo na ware asemuti waye mere yade bi abeto no so waye mere osofo sika asemuti waye mere ebusua asemuti waye mere ene ye bompa ya fa problem obo ha osofo no aka se oni problem ba akopo anso ne ba mama bi tie mi papa bi tie mi oye Kristo ni mapa anso ne benti osofo da wona se se mpa kronti mi mobio wa dwene saa obo an sika semti wa dwene saa yade enti wa dwene saa adwuma semti wa dwene saa nipa so obo nipa hano osofo yeyi ni pobu asafo sofo bu o se onyakura sofo na so do beja esore mani dideni asofo esore ma ano asofo ye bombo bu ososo ahinie akrobi ayede your friends say krobi a hye so yo hen asofo se na krofo no si din ohene asofo nka bibi o mo fa enti ohene kura na first no e Kristo ni pa Kristo no e nyamesum ni pa se ne waye mere adwendwuno oda wona wa wo hwe me awotemi ye bompa ya fa problem ade bi ama waye mere ade bi ama adwendwua beto so obi so wo ha ne problem ya awo nti ama adwendwua beto no so waye mere ka se Awurade Yesu wasem se ye bie ya no na ye bompa ya be fro so mo soro na watie ye mpa me how ni mama ni mama ye mere se ya Awurade boa me se ya baby
wo bia baby bi o hwe me bia bia wa no pop fire kate urade se wo hawo ni urade nyama urade tiema e bi adwendwen abeto so baby bi o betena sika sem ya de bi aware sem ezuma sem akwenti sem Europe Asia ho America ho Australia ho Ukraine ni potemo baby bi o wono pa ni potemo no man so ni potemo say we ni potemo ebusi asem na bi wa ni na papa awurade tie boy ya babo sama we da ma ko di ambelebele to ye ma baba ya yes we awurade kai ma ye awurade kai ahwefo obi bi a wo tie ye obi bi o hwe ye awurade kai wo awurade kai hana kai Israel for no awurade kai wo o ye temo obi bi o hwe obi bi o tie ye obi bi o ni amo fire Facebook no so YouTube no so you hear TV you tell radio awurade kai wo Jesus Christ shout amen Amen. A bumpire. Wow, what show me out tie me. To me be on no dear see. Me shenya me ahode ni to me so mfa ne san kan. Amen. Say na soma for no breso. Acts chapter 2 nyame hwie ne honhom. E ma na be hya safo no ma be hya won den. Nyame hwie ne dom no ngo so. Nyame hwie ne ngosra no ngo so. Problem bia wonamu bia ensolve. O nyame nye wo mfiri mu wo Yesu demo. Amen. Amen. Peja wonsuo no documents your boss umpire. Me shenya mi tumi se mowura nsio bia wasom wa peja se nsio ne nane Yesu moja nsio ne nane nsencheni nsio enane ayare se nsio ye odi nsio no be ye biara Awurade ma wadanse me frɛ adanse egu documents no so wo Yesu demo. Amen. Amen. So say amen. Amen. And my name is team no empire for 1 hour from 10 to 11. And then your man may bobo so ama wire mre. Say obabi, ukrubi, uyiribi, ejuma sembi, aware sembi, inkrata sembi, ama wire mre. Say nyame som kura no eyate wani so wo soro kontime mo empire frɛ ye free so a problem ye no bebo empire na sabre numbers na go screen ni mo amohwe TV ne de numbers 3 ne nyina wo frɛ beba na mo amotie your radio no normal ni eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 0557 0557 30 30 90 90 80 0557 0557 30 30 90 90 80 number chat was 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 number 3 nyina ofram ya me no bebo mpai na onyame a ogusu oye nsankyerene na wanwa twuma no e wo Cedar awa no so no obetio nyame hyira se na wo sai ombre ne wadaje odehwe Cedar awa e wo Sompa TV Sompa radio ne Facebook ochena ye besa ya hia nyame hyira azuka ono na pamfo so mo boy MCR nyame ya adoma ye besa ya hia wa wo hwe me a otie me nyankopon onhyira me de wo fie ho